wonni adwemotie na wonte apa de ekoso wiase kra no wo mfa ho fiala na nso ese de ekoso wiase no etimi fa ho fiala enti age se otiapo ubenya apomuden so de a na eye Medimafo Herbal Clinic ewo asantemam kai se doctor say obi aka cho se Medimafo no wo branch wo ehehia wo boa asantemam pe doctor say sa kan aha enti fa no tu trim otu ho na number bi fro say Medimafo Herbal no ye bie branch bi wo Kasape ya wo boa asantemam na wo doctor kwa ba na they say that's why the time na to so enyasam ketewa yedenyamiase Ghana for that kula niema esisie no ano edin nikai anano dwade ai yetwa nansane na dwada na ambulance to so enye ambulance ndi bebere aba na de ye me nwanwane se ambulance no begina ye no medical doctors na efifiri mu si ya nipa edemu a omode na epien de na aba manya krametmenya doctors be 5 ne brofo akese ye keka nyina kire se maame na eda ho na omukonya accident na wonua baako de ndiem van se ono wo ba Medimafo ama ne ho ato na wende na ase efie wo bi kakrante no omode na ye medical asem enti wote se wonua no asore no ena wose se wo manfa na ama ene wo wu ho a nipa nso wo emergency obohwe na kese doctors na kase edi de na ba na omobagidie ayaresa ema no wonua no doctor fo ahihye omufita te se odi ebi easy e de yare for brew edi yare for Medimafo Herbal Clinic ye de time to so na doctors ni pie ya omoko no sele ahye wo afumu ma ehu se nyankopon de nipa bi eye dwuma ne se omoba ye nipa egu ho enye di paketu Medimafo Herbal ade akyense ya oba ho nipa asan line no tamenyi wachi ne de kyerese nipa yare o nipa yare na obi aso pini obi ekini pe de ayaresa ena nyankopon adom nso watie ye mpa ebo ne Yesu frɛ ede ayaresa ebinsi daba be piem ewo Copas last stop enti maami a wo hweme papa wo hweme me ka kyerɛ anopai se de nyankopon eyema wunua no obeye ama wo nso enti ba bia woda anopai no a wadwene se ubewuo no na ebi a wonte doctor enka doctor se umuda nyankopon adonde ba bia yale na akwaduru biada wodi ebrabe piem ewo Kumase ebu akwagogo ho Copas last stop ho na wo beduru ho a enya asabketoa chese mamefa numbers no ema hwefo because won say obi ye doctor ni na say yarefo wu won nsem a very good the license correct me bono no kora enti enye me nwanwa say wo say doctor fo no baaye no na omani age because senka omo anye ha fa ambulance na me pie wo ho a ena bi amaami to ye wo mo nsem aka se obi adwuma bono no kora pa cho ebi kura wo de no ambulance no kura wonya bi ndem ena wa de akonti twan ma wahia ambulance the surgeon numbers no 0244 774282 0244 774282 and afe 0500 727215 0500 727215 bia na wonso efie ye ene ye de sika daada wo baabi Medimafo Herbal na amafo agya yaresa no na mboa sama me ya wo kana sem sika wo honti mo de aye abulofusem se na enye ho na beje no na doctor wo ho no wo de die na wo ye magic na wo de haban ya na se wo de mpaibo wo ye die enkrofo we ya asema obia ebisa because obi o meka sister bi free Accra by o se na otahwe yen videos bi e ho a obi ba wo kurapoma en wo de baba wo mpie mfi no na poma na enkuta no na wo so wo mi se bi trick bi na ye de ye e ko se wo no ankasa ani be hunu bi se ye di wo bi ba be ma ne yam na wo kam na ya yire no ni ye ni be wura mu na ye hunu adure keke de ma no na ani sima baako na woni ye ti wo di nkomo afi ma ni pe ya okono
and once a time da so ampa I said they share war tie nyina ne se e ma medimafo se medikan ka se to me ni kutatwe ampo kwa ame se nipa kora beti eduro amana sayade a na efiri nyankopon na num asem munni dua na banfo na haba ensayade se nka sa asem we ama ye ni to me bia se ye betimi de banua hine be sayade and no kura to me no wo nipa wo de ama wo yes enti sa to me na nyankopon de ya doctor insa okay enti on se Bible kwa se adoma chede agudie ahodo bebre doctor dia o de ama no ye de be ayare set to me set to me de metimi de mensa asime bo aka se Ghana has said the obien kutabi I see because the ACC wo Medimafo Herbal clinic no enye normal enye hunamani keke ye hu se eye wonyankopon na de ayare san ababie because me kura ma wo no edubre bia na esan boro madwene ene menti ase so hwe obi kuta crutches emfie nsia wonante da wakokolebu wako 37 wakokonfo anoche ni nyina ontimi nye de ensole na waba Medimafo just a week pe na wotwepo na oba was a doctor opa mamintu mirikan chero je se ehu nwanwa ena me bisa o se wo ho no wo de mpaye na eye adwuma na wo de haba na wo yi nkonwa ho enhahan okay ena empaibo ena yengidie nyina so wo nyankopon mu se onne yaresafo ena afenso yesanso nipa mobo enti ade chi ade san obetimi fra doctor say doctor sensuo mpo na obesama obi se wo yale nyankopon ema nipa no ho ntono because of say ayemye wo pa ho se wo kura bi se unkura bi eyetaku eyesempo eyesidi on se Medimafo no chese yedi ayede amamfo enti Medimafo di mebo wapo enti nkrofo mpa ebo a wo bo no da bia san de tai doctor eche no kire se onyankopon de ayaresa abana anya me nwanwa se sa Adom we bana ebesi doctor so because doctor you will be a huni pabo fretete doctor you will be a ontwan kontompo obi a me chire no ye will be o de otwa enkontompo entina me nya de ehumobro de mama yalefo entina me say wayalesa na edey ehia Medimafo Herbal clinic entu de be piem awo kumase abua kwa agogo copas last stop nanka obi a nanim finhia de onumie nanim hunade da edi wo ba ho nansa o se metimi snapa ne obi a onhunade o se doctor me na ntwe kura twom a me hunu ene de metimi aboa ntete na ye de ekwi I see obi ba na ontumi nante adenki na otumi nante obi ba na ne sisi achia onkodru fie na atene obi ba na stroke achire na no achia wontumi nkasa adenki wotumi kasa obi timi bote dan na me kondom eduro no na me ye de me sore nante ye chese adansi ni abu de ya me say sisie ni kotodwe me chikasa me ntumi nante de ni nyina ye ntatia case wo Medimafo Herbal clinic because of say enye doctor nwanwa say last week me ko adwumam na line no abrofo nyina edisu bi chese de ACC no bro adwene enenti ase enti uye bibini Ghana ni na se ote ha na oje ho achini a o ha ho because obroni kura no efi ni kuro bibidu dinkunim sese so ekwaje yaresa wo Medimafo bibidu dinkunim sese but Medimafo gina ho ma obi oyede oye bibidu bi because enkunidie we no ye na yesom utumira na wachiresi ewiase ayewe nyame nhira eye adwuma nyame betua o ka nyame betua o ka so ye adwuma wonsa na no bronya yimu obi a wono wasankrofo yare na o chemo enti so ka se odi ayemye nso bata ho nti amafo ka se nyame nhira na ye adwuma mene ne ye adwen mene ne ye adwen enti no ne ye pese ye kire wa ne se susujo ho achini na afetu anamon ja kwadwosem Doctor Swasa ama wati asese de kura ubia o de ba obeje na wasa yare enti bia na wo dwen sika ho ye mi be koyi won betre TV so a aye o manum boden doctor say bra na nyame adom no o de ma enti so fa chakwa just that a business so jiska kakra me no ya adwen anti ja chinijie bebre no
ebinom nso som ahodo nti ama omo ayare omo wu o de osom bi a wo mu no kopa yaresa na doctor fa time nto so ma na ti ase se de okura poma kra de say ya 30 case abrofo na akodi line na wo bi ni tina ho the number ni bi o na yempon 0244 774282 0244774282 and 0500 727215 0500727215 Dr. Mpacho di twato a wo de so dia me di twato an say doctor so wo to nsa fra obi owo akirichiri owo benche say omla me piem ba bia wo fi ba bia wo du Kumasi a wo se wo besi Abuakwa police station Kumasi Abuakwa police station wo si ho a Abuakwa agogo ya eye atwema agogo taxi si ho sandboard kese si so Medimafo Herbal o fo taxi na wodo ba clinic ho pe u beduru ho a enhwe nipa nse nipa dawson the line no so na je wo number na wo yale no da bia nyankopon anya bi twe kra maye nipa be 70 edioson de yale a omode ba no omo nsa mfa nko nipa epiem ho de ye bebrebe da bia bebrebe piem ba wona onfa on yale nkode ebe edioson da say doctor enkomo twetwe no mene na wie entitu anamo na nya apomuden na wanya ahoden akọ unyuma so afei happy belated birthday enkoma wo sukura odinu na awe mekaka ne munua ba ene beki Joseph Ato wo sukura onua ba ne beki ene no ewo adwumem hanum se o say happy belated birthday to you nti onua ba ma eye wa wodenra no de nyame wo ye nra ne nyankopon nti Oma wonde wakoma pe wa braboma ebeboa wate na afa yesre wo se Ghana ne ye aye dia enti yedu match mu nso aye kasa ye Ghana bosome no wo so ye wo famu de wo de oma na ane omo ofia de bia wo ye ebrofo aduane mo no ese abosome we de anya hwekra ye mpi hu kakra na ya apapransa kakra ne ka che omo se Ghana wo mo no omo kurum aduane nie wate medase na mum na asampofo enti amene no wokokuam sema yimi no peni ennim no oni na bedwafo betena se na odi pensem mu ato awso me di ma mekira diamond ne mo ache